Abosomsom ne yasoma abosomsom so yenkwase asem ana sabi onyankopɔ wagimi ana abosomsom yenkwase asem no wo hwe eso ana obre diamond bauxite cocoa timber san kofa ewo hoyi ye nchiri so yire fu krom aben na kan no wo yira obedwam ya mesere obi biara na se emradu se ye besa be ko yachi na yakofa ye nananom som yakwa akosom ya abosom kristo som enye ye de enye bi mind de kristo som nya bibi man bi ade tu obi awutie me nne skana aboabo no de koma sofo no wo de to snap na wo se dam na di gun san kakra ka wadu be sai but tuntum nipa tuntum kristo enye ye de ye nini mu agusua bia ye nimi ba bia ta no nye buronyini ta no eye me amede ya me amenana enti na tie na medi awu ene nimu emma ene ade na abosom na me mesum awu kwan pa wo se ye faso emi obo ade kasa eye amamrewu eno ne kwan pa wo sanka ye faso na ye ne obo ade ye ne abofo ye ne yefiefo ekasa eye turu amamre na wuntumi nya amamre abra wo beyi ensaguo efiri mu ena ye kristofo ye ja wanyina ma konfo ne adusinfo ne ade ade ne ye mo ye de o ye da otufo nyankopon ase ene no me ye reaction kakra bi about osofu suro nyame and I'm patch of Mr. Pillow. Wadam hey. Na my teachings be oko me YouTube page no more. O share how I can say how GH bloggers are using blasphemy interviews to promote sin. My yes teachings na my YouTube page. Bloggers and patch of more Ghana ha. Omo ye bebrebe. Ye wo bloggers and patch of omo page no omo de promote aduaman nko a. Otumi kofa sugar titi na betena program so Dion Felix okofa na betena so a na waka kire oba ne se ono empenif Ghana empenimfo ayenko ano no mada oso ntumi nkan ebi ne sister ya mede na to so yi oso one emama makoma 100 e na ada tie ni yo eye platform na adwuma de ode ne platform ye na se o invite ashawofo no de o ma ba so no we bisa o emema ahe na woni o ma da ne sika se na o charge aha o besa woni ne da o ne gbo adwama sika se na o mo charge obi platform de ode ye no ye obi su platform so a akonfo nko a Dr. Bento Kumase o sa akotam eye okonfo eye omo friend senkura okonfo sakumba na sakumba o na betena so okofa akonfo awodo beblebe na odoma ha betena so na one omu di nkomo na omo sa kaseti enyankopon asem ye wo oheneba media so group so wo ho wo musu media no so bibia about amamele omo nka bibia about nyamesem bebre omo ko abosum na nanom omo de ni root na nkasa ye na nanom edia ti anything about culture, anything about abosomsem and omo interview most of their videos at and to come page enema outa hu o beblebe na into culture so wachi roots and omo ye hu videos ana me agesi sa ne man na but me pacho mehwe interview no na metie botaye nti a wodi interview sa nipa no na mehunu adwen ne ba bia wo firi eba sa na memetie menhwe ade na ye interested wa ade nim say ade we de movie de efe pa na ko wa kasa pa o mehwe adwene a wo de kasa any interview no me pacho ba bia wo pese wo ka ana asema wo pese wo ka kire viewers ne wetie sa na mehwe program because interview bi be koso a wo mudin kan etnase ehye ensem no ebisa ensem a me person me bisa wo ne ensem am pesa wo kan wo viewers ye ka media is about trend, news, entertainment tieniye sisi ade amenemu ye amenemu esua de ye ka se me blog ade ana se me ye media adwuma me ye 3 things at a time me educate me inform and me entertain at the same time. That's all media about. Now the more now wo ye
education part na we inform the public no. What is the news about? What is the message about? O content no me pacho eya about deɛn ɛna we inform the public. We inform the views. Ɛno ne asɛm no. Enti sɛ wokɔtam bosom ɛde ne betena TV so ɛne ne kɔnfoɔ na wo kyerɛkyerɛ sɛ yɛngya kristosom to ngodi nananom akyi a mepakyɛw ne mahu baabi a wofiri ba. Mahu sɛ bonsam adwuma na woyɛ. Sɛnea Abraham Bemboshe ɛkae sɛ ɔno ɔyɛ bonsam adwuma ɛwɔ Kofi TV no. Saa nso na me behu wo a wo so wo blogi enkrɔfoɔ sɛ patro sei ɛna wo so adwuma teɛ. Yɛnyɛ very careful. Mr. Pillow ɛyɛ interview ɔne evangelist Sunyame. Me sesa teaches my identity no o de okɔ a me de be hye video we mu. Wo hwe we wi ahwe no na tie nsɛm a me kan. Sɛ ɛnya no kora awo visa blogger bia no nam Ghana ha we papa. Blogger me pɛ na asɛm. Ɛpɛ na asɛm a ɔyɛ adwuma no kora mu yɛ set ɛkɔ. Set ɛkɔ wɔ Russia. Ɔna mehu so far Ghana bloggers no ɔde ne page ɛbo Nyankopɔn adwuma. Because ɔde ne page ɛbo papa Obedi Amankwa ɔde ne page no aboa me fada pa ama otumi kan sɛ ma ɛkɔ akyiri. Apart from ono me pacho me hu blogger bia mu Ghana ha. Yes, bonsam obise wagimi. Me say o de e wa dwe sɛ bonsam wagimi a Nyankopɔn abode bi oba e bia agimifuo ni mu. Ti na bonsam opo obi anani ate no na yɛ adwuma. Aha. Wagimi na yɛ kwase a bonsam onu wo yɛ adwuma yɛ. Wani mbie wani nte ya bonsam onu wo yɛ adwuma enye yi. O invite Sunyame na incident we no. Sunyame nya accident. Ɛna me pacho accident no hospital no omokɔhwɛ no. Omokɔhwɛ no na mo fa so de yɛ interview. Na pacho on say Ubeye fair and honest. Software ben pa no wo Ghana ha o ka no kra me pacho. Obenya accident na obey yale akoda hospital. Bloggers for ede cameras bi di nachi. Akwa no ahe sena na apomutem pacho wa hu bi da. Entansi uhu bi da bi uhu bi da enye se entansi kula. Me kasa manka ne yi. Entansi. Ena yensi nso. Sisi amenu da sum na so ma agrada enyale nkoda hospital. Media stations ebe ko hospital akwa twa ahwo se omu pese omu twa na keke e de ba wi ase wo yale no me pacho enye easy makum chacha oka abusu se me yale ko da hospital media station fu na abe ko ho akwa twa bom page so abedi hu sika enti wo mu aya omu ye key words anase omu ye public fu a wo mu kan nsem a ekọ wi ase ampacho eye abusu sem no bonsam a me pacho wapa ne nkrofo wo media mu no because mo no Bible ka asem na me de bia na me de ma mo warning wo ye blogging adwuma no se no bi na me ye no blogging adwuma no ye na ye bi ba pacho emfa ade ne so serious se eye adwuma bonsam no e dia se wo ye sa adwuma no e dia ma obi aikotie bonsam na obi de atu na mo bi a ne nkwa be yira enso na de na efi wo program e no hwe papa bi nkasa maminti a ono no ohwe Abraham program akope ono hu se o kristosum kra anye papa nti ese ni wa ma wagya nyame achidi mebɔ mo wati obeka Isaiah chapter 10 verse 1 o se wonue wona wo hyehye ahyede egugu ne atwerefo a watwere musuo journalist fo mo so mo ka mo amoye interview no host for no samo na mo chocho sa musuo no obu ho a wode ade aba beto YouTube ha kra no caption keke wode beto title kra wode beto ade no so kra utie kra na ama wadwene fufuro bi mo amo kyere sa niema no Bible say munwie enti omo so matemu we different na wo ye wo guest wo asem na ye ka ho asem na wo keka abusu sem a na edie na mpacho wona ahwefo na ye hwe me pacho de na wo di wura ntrim because enye ye ahwe mu program na me hwe program na
manyi wo honhom fam ti memfa saa asɛm no anya asɛm kwadwa asamu ampacho ya na Mr. Pillow kotam ne akokora na no hunwi a ya obetena we kasa say the Bible doesn't make sense ensem aya Bible no keka na very stupid mebo bi a kyerɛw me hu ne se papa na onye papa e na wo interview na mpacho wo no wo host na wo yes I interview no so no adwene wo problem dia me hu ne se mo ye bo nsam adwuma na mo de sa interview ne ko wia se na be ya akofo bebre adwene betwa fi Kristo so botairo no back to Sonyame say ono no ye ghetto pastor na mpacho oye ghetto ministerial work na mpacho ono ye se ono afa se obekọ ghetto fo nko anchen na me pacho wa preach wo ho no odu ba bi no na e wo so otu kwan wo mu no ohun se wi na mpacho boys ne nom ene drugs ne cocaine ne niam na ya omotwetwe no enya se omo otwe se omo de kwa korobio na ho no kra me wo kwahye ho obi num wi e de kobokro no obi ho no mu a okobokro no na mpacho wa num sa ne me wo so okwa ye beche nti onum a emane ye smart onum na ba na nso ene wo ye ho akra na so etu kwa se kan no di betwa na ade no de be ma no de be ma ba wa num wi na obeba wo dem no abeye o minisika na wa hu mo bo na wa sa afle police abeche ti wi no mo no mo de ye niema mo de ye munyuma ene Sonyame so owura sa ankrofo ne mu no wa hu se boys no omonom sa niema na eyi dadwene bi firi omo so na chese obi de dan ka onum wi na eye na adwen se on de dan ka eyi a refri den efi ne so na mpacho obi a wo de dan ka wo de oba school fees ka na mpacho wanum wi na mpacho wo se eye wa adwen se owura fi edan ka wo de mpacho wo ye correct me no monsa na me wura fi ma adwendwen na mpacho nsa ne tete wo wani so a wo de ka na asese wo ne ka ensa tete fu wani so a wa adwendwen ne mpacho afiri kwa na asese da so wo ade na bonsam ha ni pasa ade na bonsam fasa nkrofo we mu ha ni pasa yentie video le niamra nnom sane mane nyina bi na me hu se wonum wi a wiase hawo nya wo hawo wonum tramo a wiase hawo nya wo hawo Mr. Pillow ogina hoyi se wo han dan na se oda time aka 3 days a se obedwene ho meboa bobi onum tramo ani wi no ondwene ho wa dwene kura nkoto se oda time aso the drugs any we ne ta jot ne sane ma no e boa boys no mo refiri o hawo ne amane o mo namu enti ne nyana me ogana ha na menim ba metu kan ko South Africa na me hunu se sa we ne tramo ne drugs na boys no mo no we no munya ida efrim the return of evangelist to Ghana no we were experience awreho na me ka kyerɛw me bonkrofo miensa video ewo video ma kyerɛw omo dɔɔso omo ebebrebe na wo ba wo mo magidi pa na me bom videos abrem be moshi program sampacho wo ye no tie wo de tie kasa we tie ne amra enche e be start we Bible school anti missionary Bible course me better Bible school a me de ba be kyerɛ kwan fa so disprove Bible say mfiri nyankopɔ medwuma no dwuma bonsam de ama me no bonsam na de bonsam adwuma na me wote na tie ni follower ba akwa mpacho ono so se wahwe na ama wo mu say Bible no doesn't make sense ti ono so ne kasa. There was a day guy be catch them say meti Abraham and hwekra so mejai ampa meti ampa so na mejai two jars so because of Abraham Moshe. Yes, if I'm baby the America say or no pa Abraham iko why ya dey papa Salatuno hey why ya dey obi enkrofo ani wo Ghana hapa na Ghana fo muntie no ye wo mi ambisa no me beduru ha na ye say book bi e wo ha ya Christopher book I see a friend Holy Bible aha ntie no e na wiase nyina wo mo kire say wiase nyina age atomo ye say ye dey call heaven but usua Bible no ekomu kwa akiri a unya adwene foforo se
na sɛ nyame a wɔbɔɔ meɛ no ɔwɔ book deɛ na ne ɔma amadwene yɛ den what am I brain me de yɛ den wɔ ha fi sɛ brain ni yɛ the detective of error nti bible ne role be play on my life mo ɛno ne deɛ he nti me nim deɛ ɛbɛma yɛde bible ɛbɛma obi ɔmo adwuma abonsam yɛ nti yɛ so camera na yɛ ba atake sankofo na ohun yɛ sɛ yɛnyɛ adwuma ana ohun ɔmɔbɔ yɛnyɛ very careful yɛma yɛ ninda hɔ na yɛhu sɛ awie blema yɛ wɔ no bonsam na ni ate ma comment na mbra na frame ne metwe nkom oba de nhyira onka mo baba If your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.